Mama didn't so why you bio? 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 I don't fall in love. Why you bio? I love why you bio? Hey, you are you? Why you bio? Why you bio? My why you bio? My why you bio? My why you bio? My to me the one me why you bio? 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 Oh ya bio ya ya. Why you bio? Oh ya bio ya ya. Why you bio? Ay ay ya ya. Why you bio? Hey you are you. Why you bio? What is about? Why you bio? Ay ay ya ya. Why you bio? I shall Baba yes. Why you bio? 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 I don't fall in love. Why you bio? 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 Yes, you boy. Why you bio? Yes, you boy. Why you bio? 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 I am in Quatia. I am a doya. I am a sefo. I am in Shira. I am in Quatia. I am a doya. Sophia Gopa. Sophia Gopa. Sophia Gopa. Why you bio? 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 Adia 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 why you bio? Why you bio? Ogwa why you bio? Why you bio? Ajo ya. Why you bio? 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 That's your brother. That's why you bio? That's why we are here. Why you bio? I didn't find the answer. Why you bio? Why you bio my life? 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 Funya gopa. Funya gopa. Funya
nyane da sibra Obata na we no nyane Jibo odi foni yawa yegina wo kwonwa samwa ya da foni akwa Kubunia bro, badi nyamie.
we you body and your meal. Yes,
What's that you from? I don't know to be friend, your friend, bra, what's that you from? I know you're more, your friend, brother, boy, what's that you from? Come on, son, mama, your dear, your friend, brother, Shama. Come on, why you're bad,
sasa buyini sabra One way, Timothy,
Mwa Yesude. Aduma biya ye media se we katachi.
Ojamro,
Asham Papa, I see a friend, bro.
Minim say we nyame onya fracho awon adwuma nko na we ye odun nko nsanjani nko na we ye awurade Rabio benwani ntaye Onwanwania wodi awo yanza nchane nkwa Onyamida wiyo Diamania bi abuanim Ya boye awurade me ya dia ya kwanko yo Oya safue buamme Madrasu bi nwa bi sia dia samotini Obi benya wa efri yade Obi benya wa efri yade Na beji wudi awo yansa nchira ne kwa Onyamida bia we abaye we abaye Urade woni wona woni yakunenko Urade woni wona woni amni hamwe Fochamne katani bubu braba boye Ama tamfonu nkase watimi ye Anwanwania wodi awo yanza Onyamida Abegina proje na mebomui Abegina proje na mebomui Obi batemenia na babiemme Awahine mi Asmadu mi o na nyame atemme Asmadu mi agwantimfu o Asmadu mi agwantimfu o Ajingwe wuri uyanza Onyamida bia we abaye Onyamida uyamaye Sajani mreja kumono Ngozi da ben na betie no urade Ana jemeso me yire ni me nyangupo Yedo wonwo asasio Yedo wonwo asasio Ama yemfa wona mko yadwe urade Urade baji yen no tamfo ne Urade baji yen na baifo ne Jimmy
Dasa chinyamia, wodi awi ansanjira ne. Onyomita wiyo. Sekesi tombaswada.
Abigail
Oya Sania, boy, you know. Kosi da ben, kosi da bino na betie. Kosi da ben, amani intra me so kosi da ben na betie mi o. Onyame wadwuma nti o atamfo ne ako
Ondo mama ni okufini no. Funu di funu kwa se funu funu. Now the boy was going out to the swamp, yes.
No akamu. Mama ka just Johnson mo na ka be was me banaka neso me. I is our Winston. Oh, I should be in Yankopon. Well, we are sent Jesus. Well, body, I hope by ya. Bonnie be intimate with him. The Sherman and I'm home, so I can say. Your mom pay a mashenka for. Your mom pay a moment to knock him coffee my back. Obonifo na sheka nkwanhia boso medwemu Janum Nyankopon umpese boni besi enti no yi a kire de bla me bompa yi meme bomo ho bai na emebi nka Ghana fo meme furu ka nyina amen momo ka ka nyina amen na wodu obi asi ontabanyu na ase Jesus na mpoka kwanhia no twetwemu amaye amen no mana nya sunde di atena se e ka wo Nyankopon ba awura me bom ho bai amen fe nyina esie amen twitwa kwanshiam amen e kwa afie ko amen ye ba afie bra amen ye nya sunde da amen mo ga kan so amonto tumboase bi mun ka se sami se ka kan e me fe ba on ko kakra da so di fo so pemrika pa se ka de gane so ti aso the call us no more bar. Unru just so akoma nto yem. Yeah. A jet. On track na so mo a. You so do just no say fi why safe. Yanda radio so e na do e hodada. Amen. O yem pa boy mu owura Yesu aye bi. Pejansan fanika so owura Yesu ya da wasio. Owura Yesu ya da wasio. Oh, I be papa. And then there a tossum me no. Ukuso ye mu chuma. Kai say ye jeremua kopum fiada. Fiada no so ye papa. The fiada no ye watch night. And you me sorry. Na akwankyere a etwa to a ye diwie program ne aye ne aye. Oh, ne ye de namye. Ni nkonmudie ni abrabo foforo. Ni wiyo. And the Kwako 2025 in him. We Yesu Christo demo. Bonsam can say power. Bonsam. Dear Dronu Yabetia, a radianum was some. Oh, what the Bible by a fat. Never was a one class of race course. You know, yes, I mean you, Pajababro, Nako have you. Will be you phone. Man will be a new my man cried and means and the man say, on the moment who say, oh, the Barbara Bass, sorry. Back what frames is here. Remember, hey, for somewhere. Yeah, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 15 and a half. There is a. W. Nyamia, I'm be a school is only 2 books, no. I'm so 13 and 17. A yin say, I'm Fanyamia, some Mumbre, 1 month, some crowd. Upon some can say, hey, and
Senkani bako nso ebesrae pa na enu aye ne sofo na wa ha na nso ye na wa ha ntim ne se eye program media uni ade onyankonko ade a ye bete na no ekasa wanka ame kura nti yade nyina osempakani osofo Joseph Nkroma a we search nyina asanka for penny bonsam kase pa ele papa ene di nyame asem ye dey ebre ajontofo no tam ko mo abre ye call it direct fansembo ehia no kwai o me ma mo nsam na nya fe oh kofi medas anu enyanka urade ni da da urade ase ene amaye kwan amaya betomo asomdwem ba mo nchen ache ebetu anamon kakra o ba brunu mu unyame maye ntiase da adafonum dwumadie bia won botaye na botaya enti yewo odan mu ne no obi yare obi adwuma nkoyi obi wa mane hunum obi koda wontimi na obi die yakwantuo obi nso pekunu obi nso pe oyerepa onyame omayenti ase da Amen. na ni nyina yakabo mu a megitum se menyankopon no a otimi ade nyina aye no ne waye wabusa ade ama wo amen Amen. chance one day friends an kan kire ne kura ne watimi aye Ampa. na ene me no be kasafa aporebo ho Affordable. eya aporebo enti na yedi ahyiamu wa ha Yes. enti fi na ochi we kopem ukuada ne homeda de ese emani pa hu empaso a ewo aporebo ho na se wu mpaso a wo aporebo no ho a eno ana bema won soso wa bisade no ayeyie Yes. wan kan me kura Amen. enti na matuma semidin ni se fa wo chefa ebeka me chefa ho na sika na ya de nyina Sika. wan kan me kura Amen. fa wo chefa ebeka me chefa ho na sika ana ya de nyina yahwe asembi emebusam etiba akon enchemu edunan osen Solomon mebusam. Etie ba ko nchemu yedunan. osen Osefa wo chefa bebo ye ndie mu. bonse mawrade wa ha kachina wonu a wate wo chense fa wo chefa bebo medie no mu se wonu a ade ne chefa bebo wodie no mu na mo kambo mu a mu be yedu ama botaya enti yawo odan we mu no atimi abam na nam so ama onyankopon so ahyira me no mienu Yes. adofonum aforebo ya de a aforebo ayemiye papaya adeche ayade ba ko Ampa. se obi ye yomonyu ni a ontimi mafode obi a ne yomonyu ni tiri mo oden no ontimi nyi ade a wode ma obi na onsan kwaji piem Yes. ye kasa aforebo a ayade a ye kasa de bibia bo afode a wode kwa ye nsan kwaji piem ye nwiinwi ho onyame ma enti ase da Amen. na ye na Solomon ababo afode Yes. onyankopɔn ayi ne ho adi kyerɛ ne nayem Solomon ne nipa a wɔbɔ afɔdeɛ ama onyankopɔn tumi yi ne ho kyerɛ no wɔ ne naya so
ebisa ne sa adie bɛn na wopɛ sɛ menyɛ ma wo. Hallelujah. Amen. Tie nie pa. Adie bɛn ana wopɛ sɛ menyɛ ma wo. Solomon yɛ tirimɔdenfo a anka Onyankopɔn ne nkasa saa. Debbie. Ɔbarima a yɛfrɛ no Abraham. Yɛne na Abraham ayamyɛ ne papa yɛ nti wɔtumi ma abɔfoɔ aduane dii. Yes. Adidi mee ama abɔfoɔ no hyɛ ne nkɔm ama deɛ ne Onyankopɔn akafa ne ho no yɛ dɛn ɛpɛm. Yes. Onyame ma yɛnte aseɛ daa. Amen. Ɛnɛ me ne wo kasa. Fa kyɛfa bɛka me kyɛfa ho. Yes. Bebusam tie ba ko chemu edunan. Ɔsɛ. Fa wo kyɛfa bɛbɔ yɛn die mu. Fa wo kyɛfa ɛbɛbɔ me die no mu. Na yɛn nyinaa bɛnya kotokuo baako. Hallelujah. Amen. Adeɛ ehia Onyankopɔn paa sɛ adeɛ bi a moyɛ biara mobɛma mo adwene ayɛ baako. Yes. Bia yɛka sɛ obi de aduane akɔma obi aduane na ɔde kɔma no no ayɛ aduane bɔne a yɛ na nipa ante aseɛ. Nipa no ankasa ɔde aduane kɔma no no adwene ne wɔ ne tiri mu no etimi dane awuduro egu aduane no mu. Afɔde a wɔbɔ no afɔde a yɛbɛbɔ no ɛyɛ wuku ara no wadwene a wadwene deɛ da wakoma mu deɛ apa wo mu ɛne nsusu yɛ a wasusuo sɛ ɛyɛ susu paa ɛbɛyɛ nhyira ma wo. Hallelujah. Amen. Obu a yɛyɛ adeɛ a ɔmfa dwempa na ɛyɛ. Debbie. Ogyina akyire a na wɔkasa kasa To bo back so. na wɔkasa kasa enti wɔde sɛ mpoa kora abɛto mu a na ayɛ wuduro ama adeɛ no ayɛyɛ no nyame a nyina wɔakyi a na wɔbɛsɛe no. Onyame ma yɛnte aseɛ daa. Amen. Enti ɔdɔfoɔ ɛnɛ wode wo kyɛfa a bɔbɔ me kyɛfam amena yɛ kotokuo baako ama me ne mmienu atumi apagya si hɔ na awerɛho hyɛm a ɛwɔ nyame adwuma mu ni sɛ onipa wo ɔpɛpa sɛ ɔbɛyɛ Nyankopɔn adwuma na ɔnyɛ sika ɛyɛ yie. Eya. Ɛna no mekɔka nyame asɛm ɛwɔ FM so na meka nyame sɛ no wie a ɛsi animu a ɛna nsuo gye yi mu. Masa wogyina Prague akora wo mfiw na nsuo tɔ paa enti me wɔ baage bi wɔ hɔ leda na ɛwɔ ho ɛna na mede kɔ ɛna mede me Bible ne hyehyɛ mu ne me phone hyehyɛ mu na mede baage na ayɛ kyiniyɛ na me nam nsuo no mu efiri kuro no mu nso kɔ baabi a mete na kɔ awa yie enti na ka si hɔ na me bie na me wura mu ampa kyɔn ka me ntimi nkɔ No ansen ka akɔ. onipa bia wɔpoa wɔ Nyankopɔn nipa biara no Onyankopɔn nyina ne hwinta no deɛ mepɛ sɛ ma wote aseɛ no no. Yes. Na sɛ yɛ na wotaa tete sɛ gyirifoɔ deɛ mpaakyɛ o yɛyɛ deɛ yɛmmɔpo na nyɛ sɛ yɛnhia sika ɛnyɛ sɛ obi kura adeɛ a ɛmu oduru obi kura adeɛ a sompo mepaakyɛ o sɛ sɛ nka ɛnu kuada mpo no na ɛhyɛ sɛ nka obi kura ade ka abɛsi mepaakyɛ o hyia da yi ho apagya safoa no kɔ soro. Yes. Sɛ odifoɔ yɛwie a fɔ ɔbaafo ne si hɔ no Odia. kɔkɔfa. Yes. Gyeme so amen. Amen. Ɛne menya adwene nɛ na adwene a Onyankopɔn de maa papa yi maa ne bɛbie wɔ som yi no ɛyɛ wo ntira o. Yes. Tina no Paul kasa saa wokae Philip po ɛtimi yɛnu nkyɛmu a yɛaduenu no kasɛm bi wɔ hɔ na menkɔm asɛm no so mebɛkɔ so kasɛm bi wɔ hɔ ma me tie ne yɛ Bible se nimdeɛ a woni ntima po sɛ nimi sɔfoɔ sɛ obi a woyɛ leader biara obi a woyɛ adwuma biara awɔ Nyankopɔn adwuma mu no tam biara sɛ sɛ wonyɛ nimdeɛ a wode bɛyɛ nyame adwuma no wonyɛ nyansa a wode bɛyɛ nyame adwuma no wɔka sɛ Philip po etie mienu chemu edue no. ɛkyɛmu aduonu no 20 Ɔse na menni obi a ɔne ma adwene sɛ. What? Yeah, na minni obi a ɔne ma adwene sa. Te sɛ ɔno a mo ho asɛm hia no no. Hallelujah. Amen. Nyame asɛm ne hia wo sɛ. Nyadwe bi wɔ Yesu Kristo mo, emu asade a wo pɛ no, akwantu a wo pɛ no, bepata aware a wo pɛ no, yansa a wo pɛ no, wo nso so ɔwo na mfa mu adeɛ no. Bɔ wo mɔden sɛ, wode bɛboa wɔ Nyankopɔn adwuma yi.
ama adwuma na yɛnkɔ so metu ano me maanye obi adɔyɛ a obi nkyɛm adeɛ nti me deɛ nyɛ sɛ mekamfo me ho me de adeɛ ma obi a ɛnhame meyɛ obi a menni bi nanso deɛ mewɔ biaa no mede bi ma obi a ɛnhame kɔɔ mede ma no a menim mfasoɔ a menya firi soɔ na afɔrebɔ mu wɔ biribia o enti yɛ na sɛ mehwɛ obi a ɔka sɛ ɛnɛ deɛ nyankopɔn adwuma yɛadane ne sikasɛm yɛadane no afɔrebɔ ɛhe na yesu kristo ɛgyina yɛ wɔgye sika wɔwura ɔnkae bible mede bible ne bɛkyerɛ w'asɛm bi ɛnyɛ yɛ pɛn nso nko a na yɛhwehwɛ biribi de ayɛ onyankopɔn adwuma gyeme so amen amen yɛhwɛ asɛm bi wɔ ha berɛ so sɛm ahoma a ɛdi kan no ɛti aduonu nkron nhyɛmu a ɛbaako ɛkɔpem mmienu ɔsɛ yɛnti asɛm bi wɔ hɔ ko ma ho nya anaa yɛde berɛ na ɛyɛ adwuma no berɛ so sɛm nwoma a ɛdi kan ɛti aduonu baako mepaakyɛw ɛti aduonu nkron nhyɛmu baako ɛti aduonu nkron nhyɛmu baako yɛ amoma bɛsi mmara ayi ne mu kakra kasa ne mu kakra ma yɛ ɔsɛ ɛtoɔ kɛseɛ a wɔyi ma asɔre fie no bible sɛ ɛtoɔ kɛseɛ a wɔyi ma asɔre fie yɛnkɔ na ɔhene david ka kyerɛ badwa no nyinaa sɛ ɛne ɔhene david ka kyerɛ badwa no nyinaa sɛ meba solomon a ɔno nko na onyankopɔn ayi no no a wɔno nko na nyankopɔn ayi no ɔyɛ abɔfra na ɔyɛ bɔkɔɔ na ɛyɛ sika na ɛyɛ adwuma asɔɔda a wɔyɛ si ha sisi ɛyi sɛ yɛkɔfa ɔmo ɛbɛlu dan no mbɛbɛlu ɛdan na yɛbɛlu asase esi so no asase no baabi yɛ wa ha sɛ yɛ asase menim sɛ aha wɔanya no fo koraa na abɛnya no bɛsɛ 2 billion 2.5 billion mpakyɛ o enti mpakyɛ nti papa wɔ efie bɛɛ na ɔpɛ sɛ wɔsi a 2.5 billion ɔntumi nsi ɛne ne yere ne ma nyɛ dɛ ɛnsi ɛntenam bɛsi aborɔ so afei na ɛbɛbɛ dan no o na wo value dan no nso so a ɛdan no so value a wohwɛ a ɛte sɛ wo sɛ mo asase no mi ɛne asɛe tie ne yɛ o ɛnti sɛ wɔbɛ wɔ hɔ na wɔtumi de ne ho bɔ afɔdeɛ sɛi sɛ wɔbɛyɛ onyankopɔn adwuma a ɛsɛme ne omienu sɛ yɛyɛ dɛ yɛpoa no sɔfoɔ bi wɔ hɔ a wokɔ no asɔre a wohu sɛ wɔnɛte hɔ no ɛde tv na asi hɔ na ɔgyina soɔ sɛ wawuo sɛ wawuyɛ ɛno ara sɛ tv na asi hɔ na ahwɛ wodeɛ waa wo saa kɔ n'anim ne ne kɔti nkɔmmɔ wanya adagye abɔ mpayɛ ɛde ama wo enti ɛnɛ ɛnsɛ ne sɛ yɛtumi asiesie mepaakyɛ yɛfurumu ba bi ma mepaakyɛ owura yi tena no so anaa yesu kristo baeɛ no wɔ se monkɔ kuro a wɔma anim yi na afurumu ba bi ama ntam hɔ monkɔ saa ne mmara me ne so obi bisa mo sɛ mode ne kɔma hɔ a monkasa ne ho yɛ dɛ ɛhia ma awurade adwuma no hia ma sɛ kaa ka wo ho a wo ho ha asɛm bi wɔ hɔ a wokɛka no tv so wie a masa wokɔbɛtoɔtoɔ obi bɛboo meka ne kora kyerɛ wo nti da bia mepirikyi wie a na mekɔ fie a na mebɔ mpayɛ menam fam saa na mbɔ mpayɛ sɛ bɛyɛ a mɛduru fie ntam kɔ asɛm bi wɔ a wowie a obi bɛtumi ayɛ da bɛtwa wo kwaa so de abaabɔ ɔkɔ akyi aku ho ato atwene kɔ so ɔno no dwuma a wɔdie no bɔne a wɔdie na wɔyɛ dɛ woka ho asɛm nti wowie yɛ a wo ne nkurɔfoɔ no mawura mo kaa mu wo na wokorɔ no onyame wɔ meyɛnte aseɛ daa amen afɔrebɔ yɛ adeɛ bi a ɛho hia wɔ sɛ afie yi wonyɛ ma onipa yɛkwae ɛntoaso no kyerɛ sɛ wɔsɛ na metumi nyina na mede asiesie me nyankopɔn fie ho sika ma sika deɛ metumi nyina na mede asiesie me nyankopɔn fie a ma sika deɛ ɛne dweta ma dweta deɛ hɛ tae sɛ ɛnam so wobae adeɛ a ɛsɛ sɛ hoi mpaakyɛw ɛnyɛ adeɛ wobɛduru kumase kɛyɛtia ne gu hɔ no wafa bio daabi sɛ wotue sika sɛ wotua sɛ wotue sika wɔsɛ sika ma sika deɛ ɛne dweta ma dweta deɛ ɛna dweteɛ nso ma dweta deɛ ne kɔɔbere adeɛ ho kɔɔbere ɛna kɔɔbere adeɛ nso ma kɔɔbere adeɛ dadeɛ adeɛ nso dadeɛ enti mepakyɛ wo kaa no koraa sɛ nyame boa no yɛtɔ wie
na yɛtɔ mfidie no a mepakyɛ yɛwie ɛsɛ sɛ yɛnya biribi papa bi ɛhyɛ wɔ wura ne nsam na mepakyɛ wɔsɔ kaa mepakyɛ wobɛtumi atɔ ne nɛ ɛnɛ no wabɛkɔ maintenance. Yes. me na meka kyerɛ wo meyɛ administration chairman wɔ Sɛkyerɛ district kaa no a yɛsɔfoɔ tim no ɛho kontasɛm nyinaa ɛda m'anim ɛnyɛ bɛtɛɛ saa sɛ woantɔ kaa nso a ɛyɛ kaa papa amfa ama nipa no a mepakyɛ wo ɛneɛ neɛ ɛnka ɔpɛ no baabi tena yɛnkɛyɛ kaa ɛnyɛ ɛte sɛ ɔbaa ne subaa nyɛ naa ne nte fie kaa ɛnyɛ ɛte sɛ bɛrima ne subaa nyɛ na ɔbaa kɔware noa ne nte fie asomdwie yɛ dɛn ɛne fie hɔ sɛ ɔbaa na ɛnyɛ a ɔfiri abɔnten ba a wɔmyɛ mama nie ne papa no yɛ mu ahem ne wɔpɛ baabi afa sɛ bɛrima no nso na ɛnyɛ a ɔmka dada ni asi yi akoa no ɔba yɛ ne ho po fie hɔ ɔkɔsia na wakɔsoa ɔnoa ne fie na ɔte nso no wɔnkom adeɛ a yɛtete yɛ paa sɛ ɔbaa bɛtete wo yɛtete yɛ paa sɛ ɔbɛrima bɛtete wo atete yɛ tɔ so mmiɛnsa paa ne mepaakyɛ wɔ bi a worusu kaa dada na ɛnyɛ masa woahwɛ abɛnya pressure ɔsɛ yɛ akankran yi nso mu kakra meyɛmpia wokɔtɔ baabi a wiifoɔ de asɛm ato wi ate chef na wi wo na ara hallelujah Amen. meka no kora kyerɛ wo wɔnyankopɔn wɔpade ɛyɛ yesu kristo baeɛ no sɛ wɔbɛkɔ baabi a wɔsɛ mo nkɛkɛ nkyerɛ asɛm asi sɛ ɔnsiesie baabi ma me na ne nkyɛn na mebɛdi twa mu no Yes. yesu kristo wɔankɔsua hiafoɔ Dabi. yesu kristo baabi a ɔbɛsua biara onipa bi wɔ hɔ a ne fie a wɔteɛ no ɔkɔtɔre te koraa a wɔnya praeɛ na wɔde apra saa nipa wɔkɔsua no a wakɔha no adwen ne lat bee wɔntimi ntua ne toilet ayɛ ma ɔpɛ sika yi wɔnya a wo nso asa akɔ hɔ de bi kɔtoa so ɛbɛboa hallelujah Amen. wɔde asɛ nti yesu sɛ mokɔ baabi a mompɛ baabi a hɔ sɛ ɛna moakɔsoa hɔ baabi a hɔ sɛ nyɛ sika na ɛde siesie hɔ ansa na yɛkɔnsuta kɔ aman wɔn de yɛkɔtena baabi masa ɛdɛ fie no koraa woda mu a ɛnya deɛ ɛkɔm bɛde wɔ wotumi sɛ yes masa ebinom si fie o ɛsɛ fata onyame ɔmɛnte aseɛ daa Amen. enti yɛbɛyi biribiri aboa wɔ nyankopɔn adwuma no Yes. yɛnkɔ ɛberɛ no ɛtia Wɔsɛ na masiesie sika deɛ ma sika deɛ. na woasiesie sika deɛ ma sika deɛ Ɛne dwetɛ ma dwetɛ deɛ. ɛde dwetɛ ma dwetɛ deɛ Ɛne kɔɔbra deɛ ho kɔɔbra. ama kɔbere deɛ ama kɔbere Dadeɛ deɛ nso dadeɛ. nadeɛ nso so deɛ yɛ dadeɛ Ɛne nnua deɛ nnua. ɛne nnua nso so ɛmfa nnua Apopɔ bibire boɔ. ɛne apɔpɔ bibira boɔ Ɛne nhyehyɛmu aboɔ. ɛne nhyehyɛmuɔ boɔ Na aboɔ nhyehyɛmu. ɛne aboɔ nhyehyɛmu Ɛne aboɔ nworanworan. ɛne aboɔ nwonworan Ɛne aboɔden aboɔ nyinaa. hallelujah Amen. ɛdu berɛ a ɛsɛ dɛm ha yɛtɔ kaa no wie ɛtɔ mfidie no na dɛm ha yɛto ha nyinaa tais Yes. ayɛ nyame fie ɛsɛ ha yɛ kronkron ɛyɛ fa a mepakyɛw yɛn nyinaa yɛbaa yɛ onyankopɔn no akonnwa wɛ ɛhe ne nakonnwa sie ɛyɛ wo a obiaa a wɔyɛ bɔne tia wo nua no wɔyɛ tia awurade wo nua no ɔte wo nkyɛn no ɔno ne nyankopɔn no gyeme so amen Amen. enti woba ha na wonya nigye a ɛbɛma wɔbisadeɛ no nso koraa dɛ ayɛ yie ama wo Yes. wode wobu nkotodwa a asɛ woprapra wo ho asɛ nka wo nkoto ɛduru baabi a na ayɛ w'adwene sɛ yɛdeɛ mataadeɛ de mede bɛkɔpɛ kurom deɛ ayɛ deɛ ɛyɛ sɛ metena akonnwa so na mesi metira ase adeɛ nso ɛsɛ wɔyɛ dɛ wobu nkotodwe na wogye biribi frɛ awurade hɔ enti mepaakyɛw nyɛ sɛ yɛyɛ fɛ o wɔyɛ wie ma mepaakyɛw baabi a ɛkɔ ha no yɛbɛyiyi afiri ha ɛndi dɛm ha nyɛ yɛ dea ma menka ne saa yɛbɛwie owura maame no anaa papa no wode kɔma no mpaakyɛ wode wo nsa hu na ade kɔma no Dabi. wobɛtue sika Yes. cash wɔde sika na yɛadeɛ nyinaa wate asɛ wɔsɛnkafoɔ se yɛde sika na yɛadeɛ nyinaa ɛde sika yɛadeɛ ho hia wɔ nyame adwuma ɛyɛ most important thing paa wɔ nyankopɔn adwuma m sɛ onipa bɛnya nsɛmsɛdeɛ yɛ wɔ nipa bi wɔ hɔ a sika wɔ nsɛm koraa wotumi sakra no Yes. nipa bi wɔ hɔ a sika no nsɛm a wotumi nsakra no da Nipa bi wɔ. yɛkɔ kuro bi so ɛna
ana me kwa na me maame nyame sɛ ma yɛ kan onko ade me hu so aba wɔ so bo agya wa hu ntime afira me no sɛ an wasi misi a me heda mo ama no wo na wo a masade afira na me hu obi ɔde kokɔfo mu akwa so ɔda mu da ɔka asam bo mani na me so ampa ma me ne bi wo yɛ ba bia wɔte ibi akonnwa koro ɔbɛtena so wɔ ne fidua mu no wotumi sɛ maame na ho kyerɛ no ankasa na wei ne yɛfɛ sɛ wɔhia adamadwa koro ɔbɛtena so wɔ fie no ɛho ayɛ den ɔte aseɛ saa nipa wɔ wopɛ sɛ wɔtie nyame asɛm na wɔpa asɔre da mo bɛyɛ gyidini anaa kristoni a mepaakyɛ woama no ntema na woama no deɛ ɔbɛdi a ɛnti ɔbɛnya adwene bɛtie onyankopɔn asɛm dabi yɛnso yɛasɔre yɛ wɔ hɔ yi wɔyɛ sɔfo wonim ne fie wokɔ ne fie a na abɛhu sɛ yes squad egu hɔ no mimi gyina ha the same thing sisɛ kura ɛso ate no wɔ nipa baako du nsia o de firi m'akyi kɔ sisi a 16 ayi ɛna mi gyina ha no ei ate aseɛ yes ɛmo no wote sachet n'ano a yɛnhwie nya bi ɛyɛ yɔɔ eduwa bi a gye sɛ ɔde kakra kora asɔ so yɛ saa ɛnso mmeranteɛ nso wɔn taapo bi wɔ hɔ wɔn duru amasa aduane a de bɛ mu bi ɛmɛ wɔn ɛnyɛ ɔno a aduane na ɛbɛ de nam na ɛyɛ dɛ ɛnyini kama te wɔn amena aduane papa ani a ɔntumi ntena wɔn nkyɛn gyeme so amen amen ɛno nti na ɔwura yɛ tena se ɛne ne mpanimfoɔ adwene sɛdeɛ ɔsoma paul kaa sɛ yɛnwene mmom ɛde ɛsɛfa wo kyɛfa bɛka yɛ kyɛfa ho na mepaakyɛw yɛmpa kaa ɛmfa ma wɔ diifoɔ baakyi mepaakyɛw hwɛ dawuro a wɔbɔ fa gyidi asɔre ho ɛne wɔ nyankopɔn asɛm ho masa ɛnyɛ yi sɛ o tv na ɔwɔ saa no wopɛ sɛ ɔba so firi a ne sɛ ɔkɔyɛ bɔne woyɛ bɔne deɛ wobɛba so firi wode wopa sisi a akɔrepu akwaraa bi wobɛba hɔ akɔpo obi yerɛ ɛnea yɛbɛtumi de waba so firi wontua hwee wakɔ no mu wii ne yɛakyew yɛde wobɛba so firi wontua hwee na sɛ wɔ nyankopɔn asɛm a yɛreka deɛ masa ɛnyɛ yi sɛ nti nsɛm aka woka sɛ nnipa nte yɛwɔ sikafoɔ wɔ Ghana ha onipa bi a wohwɛ me fa wo sika yɛ de papa onipa a wotia me fa wo sika boa nyankopɔn adwuma mepa kyɛw sɛ woboa nyame adwuma wei a mesɛ wo yareɛ no ɛda wo so no ɛntra wo so biam sɛ woboa adwuma wei a awareɛ no a wopɛ no yesu kristo din mu ɛnto sɛ yɛnwie program yi ama wonkɔ baabi a wokorɔ no wona so nyɛ sogya ne biam hallelujah amen awurade bɛ mu ahu n'anim onyam ne ne kɛse yɔ amen wɔn nsɛm ma jesus christ kenka bible ma me bɛso sɛm wo mɛdi kan yɛtie aduonu nkron nkyɛmu yɛ mmiɛnsa wɔsɛ nanso mo nyankopɔn fie ho ani so nti me nyankopɔn fie ho ani so nti me sika ne dwetɛ me sika ne dwetɛ akorade a ɛwɔ me hɔ no akorade a ɛwɔ me hɔ no mede mama me nyankopɔn fie no apae deɛ masiesie wɔ kronkron bea hɔ no hallelujah amen nana david sɛ ne sika a wɔwɔ no yes wɔde ama sɛ yɛmfa nsiesie onyankopɔn fie obi tumi kɔ bu abosonnan agu abosom o abosonnan ne wakɔ bu agu ne wasi ne foforɔ ne wataka ama kɔnfoɔ no kɔnfoɔ wɔno a adeɛ wɔ yi a adwuma wɔ yi a wakɔyɛ no sɛ wansakra wadwene ansa na wawu a awurade so ɛda wo so wɔ no nyɛ sɛ nketewa o bible sɛ wɔn a ɔsoma nyame foforɔ no wɔma wɔyi adɔɔso wade aseɛ enti mfa wo sika nkɔ bosom so ɛmfa wo sika nkɔma dunsini ɛmfa wo sika nkɔma kɔnfoɔ na mmom adeɛ a mepɛ sɛ meka kyerɛ wo sɛ fa siesie wɔ nyankopɔn fie gyeme so amen amen ka bible ma me na ɔde sika dwetɛ kɛseɛ mpem sa ɛne sika ne dwetɛ a wayiyi mu dwetɛ kɛseɛ mpem so wate tie sika a wɔbobɔ din yes ade aseɛ sika kɛseɛ ɛna david siesie gu hɔ na david botaeɛ ne sɛ ɔbɛsi daa ma awurade ɛnso onyankopɔn a mɛkwae dabi ɔse david ɛmu gya keka wo nsɛm yes ntimi ma wo nsi daa ma me gye sɛ ɔba soro ma wo ɔte aseɛ wowo deɛ wopɛ nso deɛ onyankopɔn ama wo kwan sɛ fa wo kyɛfa bɛbɔ me kyɛfam na yɛmfa ammoa ne yɛntɔ kaa no ma odiyifoɔ baakyi ntenam asa kaa no nyɛ deɛ no boda fam o dabi 4x4 ɛne mu pagya akyire
ɔkɔ kurase a Yes. ɛnyɛ den baabi kwan ahyɛ a ɛnyɛ den otumi de kɔ wate ahyɛ 4x4 4x4. Toyota Toyota de car papa Pa. apra tete kura na nyɛ Honda nyɔnko no hallelujah Amen. mɔnsɛm awurade wɔ ha kasɛ wo nua sɛ car no yɛbɛtɔ Car no yebeto. car no yɛbɛtɔ Car no yebeto. nyame nhyira wo Amen. koani ma Osi sika no dwetɛ a wayiyi mu. sika no dwetɛ a wayiyi mu Ne nyinaa dwetɛ kɛseɛ mpem so. ne nyinaa gye tikɛseɛ ampem nson Sɛ wɔmfa nnura ɛdan no fasuo no ho. tete hɔ mpem nson no a yɛka no ɛnɛ wode ba nna yi a ɛyɛ 7 billion Hey. Yes, kaketu. wote aseɛ nyɛ no nkoa ne sika a wɔyiyɛ o ɛsɛ sɛ woyi biribi ma biribi ka wo onua a wɔte ha sɛ wonim wo nua bi no na wɔama ha metie ma asɛm yi bi a menim sɛ wɔkyena obi nso bɛtoa so ɛsɛ sɛ woyi biribi ma biribi ka wo na nsɛnkyerɛnneɛ bi si wɔ abrabɔ mu gyeme so amen Amen. akɔnhoma no deɛ mome adwene ho bebrebe a ɛmmoa yɛn bɛrima wawu a yɛadeda wo no na wobɔ akɔnhoma wobisam saa dɛ mpakyɛ wowu a wabusuafoɔ ankɔma wɔyi de sika a kɛsɛ abusuafoɔ no ɔmntumi si ya koraa bɛbɔ ma akɔnhoma ɛnyɛ wo nti na ɔmkɔba akɔnhoma no Untia. bɛrima wawu daba ma so koraa na wobɔ akɔnhoma nti akɔnhoma no deɛ wɔyɛ bɛrima no deɛ wompɔ ho asɛm deɛ ne ɛnware tena baabi na mmom wokɔbɔ dwaman nso deɛ a wowɔ asɛm hallelujah Amen. bɔ nsɛm awurade wɔ ha enti yɛnkɔ yɛ nim na afei yɛntra ase yɛnhwɛ asɛm bi 2 Timothy chapter 1 verse 16 Paul nso so yɛ nyame adwuma no ɔkɔduru baabi biribi sii yɛnkɔ 2 Timothy chapter 1 verse number 16 verse number 16. wɔ sɛ Watwerɛ sɛ na nsɛnhuhuo 2 Timothy chapter 1 verse number 16 yɛnkɔ verse number 16. wɔ sɛ Ɔse Awurade nhunu onisiforo fie mɔbɔ. asɛm ɔno wɔka no wanto bo ase wobɛwe wo kɛtrɛma Bayo katrema. Yes. awurade wɔ ne susu ne ne fiefoɔ mmɔbɔ Ɛfiri sɛ ɛfiri sɛ ɔtaa huhu me wɔtae huhu me ɛma me ho too me. hallelujah Amen. Paul yɛ nyankopɔn adwuma afei deɛ Paul no wahu sɛ afei deɛ ahia no Yes. ne ho kyerɛ no ɛna wɔwura bi afei na ɔne visu na ne din no ɛnokwasɛm ne sɛdeɛ wɔ baaboro no mu no woka a wokɛtrɛma na ɛpo Ampa. ano ɔden gyeme so amen Amen. ka hɔ bi ma ntie Verse number 16. wɔ sɛ Na Awurade nhunu onisiforo fie mɔbɔ. ɔne sifo fiefoɔ mmɔbɔ Ɛfiri sɛ ɛfiri sɛ ɔtaa huhu me ɔtae huhu me ɛma me ho too me. ama me ho dwoo me Na n'ani engu me kɔnsɔnkɔnsɔn ho. ɔmama ni angu wɔ me nkɔnsɔnkɔnsɔn ho Yes. ɛnɛ na yɛ kotokuo baako yɛma ɔdiifoɔ bɛakyi ani ngu wɔ program yi a wɔahyehyɛ ho yɛnam awurade asɛm so ɛbɛyi sika ɛde aboa program no amana tumi agyina na kaa no a yɛaka no wɔtumi atɔ adamu ampa na wɔde ayɛ onyankopɔn adwuma atwea kra ma onyankopɔn hallelujah Amen. ɔtaa huhu me ma me ho dwome Yes. yɛkwae Na wama m'ani engu me kɔnsɔnkɔnsɔn wɔmama ni ho. angu wɔ me nkɔnsɔnkɔnsɔn Na ho ɛbrɛ ɔbaa Roma no ɛberɛ a wɔbaa roman no ɔbɔ mmɔden hwehwɛ ɔbɔ mmɔden hwehwɛɛ me na ohunu me. hallelujah Amen. odiifo odidi mmea na ɔhyɛ nkɔmpa wo Yes. ka no kora kyerɛ wo hwɛ abraham ka so ɔtwi makɔ a nka bɔfoɔ no hyɛn ne bɔ makɔ no ɔtwi a hɛda kɔkyiri nantwie a wasi soɔ Yes. deɛ ɛyɛ bɛtɛɛ Wadɔ. ɛnkɔa no menim sɛ anyɛ werɛwerɛ a ɛbɛyɛ to no boa meka sɛ mu yɛ no makae odiifoɔ baakyi nana maame no bɛtumi ayɛ bɔmu bi ama wadi masa wonhyɛ da nhu sɛ wahɛda akyekye biaa nso bɔmu no ɔde bɛma wɔ no woa bɛhu sɛ yes berɛ bi yɛkɔwerɛ so halleluya Amen. tiani yɛ so ɔbaa yi ne yam so ɔbɛyɛ aduane ama wadi a masa wote ho atum sɛ yes na daadaa ne bobɛfu no bohu sɛ huro sie ni wowie a wonam ade Atudu ngwae. meyam ne bom saa no wo watete aduabɔne bɔne ama wɔyɛ funu
Bible friend and ni haduane. And when you haduane am why. Amen. Amen. I would have won about Psalm 4 verse 5. One can be all. And China metras. Okay. Cause what? Psalm 4. Yes. Verse number 5. Okay, somebody. Was it more training for dear? Bible say more training for dear. Yes. For the now born training so. Training. Tienie pa. Fa akomapa. Fa dwempa. Nefa nijie. Abo afode no. Efi wakoma mi yidie wo. Fa afode no. Na kebiri bi kire wo hwede apon. Sa urade. Ana wakwa Jacob bachi ampratum. Ose na de. Obo for de aboa wajuma. Edi man ye for wa. Wa hawa dam swai. Amane ye adam swai. Me ko ba for de no bi. Edi awade man sankire ne yansi mabrapom. Shege ni na komam. Aboa nyame adwuma amabofo yi ne ho adi kire no. Ampa. De na ne bo nyame adwuma. O ka so kwata so nda no asam onim sa ye to kwara se untu bi ye bofo de ahommo bi me pa chaw asafoto untua asafodwuma onko wo de ye pon so de anu adi ka wa bonten wo na wo kro no pa chaw wo ka so bako heaven Uncle. sha me pa chaw obi a wo ye pepe obi o yo tiri modamfo a wo timi mafo de bi amba cha heaven unko bi o Uncle B. me ka no kura cha according to Bible. Yes. Tienie ya woni pa ebra yesia no onibi sani pa no ho tie kasa na me kan yi na wanka kasa na de odifo nkroma se wa mo afade a wonko heaven ye woni pa bi ho a yesie mu sa abre ni mu no o wo hie mu onibi Bi ni ho. ane woni pa bi ho a wo bi nanso wa ya na dwen sa wanya dai onyi Onyi. ade no aye na so ni mfaso ma no eti manfaso mmara so ma wo na me de mahu se obi ko maram nkyan a na maram a kire ne Adi Nyankopon. na mo fa mo ho nkire awurade Nyankopon Nipo bebere ka se. nipa bebre ka se Hwan obo me hunu papa. hallelujah Amen. yeah asem 2 Corinthians chapter 9 verse 7 to 10 o say nipa bebre ka se hwan na ba me hunu papa ene me de tene ni si wanim botene ne afode ne fa ahoye dai atwere awurade wo do ho twere no a umpane hwe ndi ne fra no otwe di ampon ototoro bonso to nsuo ja bawia no wono nyamfo no dwumfo mo nyansafo wakata chipa ne achamfo woni na sanka wie ma Joshua gugu da ne nkurumdie woni ahene mo hene kabiri gwa ma asafo yi wiase bone kro papa we na ato ne nsam mane biribi na yemfanya na dwuma na me pacha woni na chesika broni na acha enso so mpacha wura broni na atwa enso so obibini wubenya bia agisa wurade na de ayre e de amawo sa nyame we na me boniti wo de tena wo ya monsom sam na wo de enyewa so be yisika de abo nyame adwuma edu aso de ma hona na ne hie nyina ba wo bubu ne ho agu so mebusam se obi obubu ne ho agu so no mo ne ho no ne dompe mo we no hallelujah Amen. what I say amomo ahosa aye wansi di kura je pripe ma nyame huru sa de na wo ye no wani yere wani je ho ti aso de mu ti aso ana abofu kenka ba bro me ko 2 Corinthians chapter 9 verse number 10. what say Na de odi abamu ogufo no ma pan no sa duane no. Ento aso ne say obama abamu guo no. 2 Corinthians chapter 9 Verse number 7. yes Said you be asusu na koma mu no. Bible said you obi asusu na kuma mu afọ de boy mu no Oma. sa na oma Enya me menemfe. what enti odifo ba chi nhye obi a mentisi wo twa to se mo ba ha mpa abo no we 100 million we 200 million dabi abi kura obi betimi ayi 1 billion ya bo Nyankopon adwuma what I say cause ko ba bi no mo mpacha asori bi kwarasen no ete se de asori bi afi nhia afọrebo ezuanu nya na tikurom ha dabi a me kasa me bo Pentecost fodin
Pentecost ni when ne tɔ mɛkɔ a obɛnya sika gya wo ɛnyɛ bɛyie ne wanya Debbie. na ne botaeɛ nyinaa ne sɛ na ɔtwe bia ɔbɛbɔ afɔdeɛ enti ne ɔno wɔbɔ mpa yɛ kyerɛ ne Nyankopɔn awurade makɔ yɛ antɔ a mepaakyɛw mentumi kɔbɔ afɔdeɛ no ampa nso yɛtɔ a wɔbɛyɛ sika no bi de ara akɔ akɔbɔ enti Pentecost ni ka sɛ wɔyɛ adwuma na wɔde ne kora wɔ afɔrebɔ mu a mepaakyɛw asɔre ne bie no a wobɛtumi na nyɛ sika wopɛ asɔre a ɔmo ɛte wɔ mase paa ɛyɛ Pentecost fɔ meboa mo nka nkyerɛ me mepaakyɛw sɛ wonim asua mede masɔ hɛ ɛtɔra bi koraa na mene sika a ɔyɛ onipa bi wɔ hɔ a ɔmmɔbɔ atade a wahyɛ koraa wode ma na ɔbɛhyɛ wo wate aseɛ metumi yi me ntadeɛ gu hɔ na mayiyi mu saa na makya me nipa bi mene sika a mede bɛma wɔ mo na makya ma wɔ mo sɛsia na awurade ahɛ ne ho animonyam masa afɔrebɔ ɛyɛ kii na mede ama wɔ ɛho hia papa afɔrebɔ ne wɔn ma ɛho hia papa sɛ wɔma wɔ Nyankopɔn nipa bi nsu anom sɛ wɔma wɔ Nyankopɔn nipa bi biribi adie ɔrɔfoɔ ɛho hia papa wodi ne wɔgu ho nkoko a mepaakyɛw ɛkɔyɛ dwuma bi ma wo ɔdɛ mo nkenkane sɛ Sulani baa no ɛberɛ a Gahasi ɛne ne masa ne ɔmo twa kwae di akɔne abada bia ɔde ne kuwe din wɔsɛ mo twɛ mo ayɛ amoma ne ha ɔmoma ɔmo aduane di ya na yere no te hɔ a wɔse dabi papa di ha yɛ no ɔmo bɛdidi wie a aduane no koraa ntimi ntɔ wɔ mo ho miɛnsiesie abansoro ɔde aseɛ kenka ma me na memfa nsi kenka hɔ no ma me na memfa nsi ma yɛnsiesie abansoro na sɛ ɔmo adwumane no ɔmbɛdidi wie a ɔmo adwodwo wɔ mo ho kakra hwɛ Abraham na ne yere ma ɔbapuo da o ɛnso so nkurɔfoɔ no abɔfoɔ no wii na ntwinam no wieɛ na wɔn san kwan no baako te hɔ saa ɔpɛ praeɛ bi buiɛ na ɔde yiyi ne sɛm ti wɔdi wɔsɛ Abraham wɔsɛ naam wɔsɛ wɔyere wɔ wɔsɛ ɔwɔ ntamadan no wɔsɛ meka kyerɛ wɔ sɛ afe sɛsɛ na wɔyere ayɛ ɔba atu hallelujah Amen. ɔbɔfoɔ no di nkwa na te aseɛ bɔfoɔ wɔsɛ sɛ manyɛ mo anim adom de a na wakɔ sɛ nsuo bɛhohoro ɔmo n'ase ahobraseɛ maame yɛnyina ntenten na gye adeɛ firi Onyankopɔn hɔ ɛyɛ ahobraseɛ ɛyɛ adɔyɛ pɛ ɛyɛ mmɔborɔhu mmɔborɔhu ni mmɔbɔ obi a wɔn mmɔbɔ hu ni mmɔbɔ na awurade nso hu mmɔbɔ mmɔborɔhu ni wɔn ma deɛ wɔn mmɔborɔ na sɛ wɔn ne wuku na ɛyɛ nyame adwuma me Kumase na namete o Kumase ha ya na namete me nua me ne nyinaa na wasafo baakom ya yɛ nyame adwuma saa fufuo na ne ho nkɔ yɛkɔ yɛ nsanka ne ho nkɔ nhyɛ baeɛ sɛ yɛhu Onyankopɔn sɛ ɔnyɛ n'adwuma no na sɛ wɔyɛ n'adwene sɛ wɔno ade n'ahoɔden ɛna bɛnante wiase ayɛ adwuma a wɔbɛma ne ho akyere no masa asɛ wɔyɛ ameka na wiase ane sa akɔwensafoɔ na ɛka nkɛnɛ kie twitwa bi kɛdɛ ɔka maame ma fa baako bɛsi hɔ ɛnsusu ni mfa soɔ gyeme so amen ɛnyɛ asɛm ada fam o papa yɛ kapentania o wɔsua furniture pɔɔ no ho wɔyɛ kotumi yɛ akonnwa ama yɛbɛtɔ bi de kɔ aburukyi mɛm akonnwa meda meka kyerɛ wo wɔyɛ nkonnwa de agu showcase mu kama masa prophet akonnwa n'ani baa ne ho so no na baako kura nkura no Nyankopɔn sɛ kɔka masɛm ɛdeɛ na wɔyɛ eti sɛ obi nso obi nam hɔ a ɛnyɛ sɛ bi a ɔmo ayɛ da fa dwene atena sɛ deɛ nyamesɛm deɛ wɔka nipa bɛba nkyɛn na wɔnyɛ biribi adi yɛwɔ saa nkurɔfoɔ no hɔ ma kɔprapra baabi kɔyɛ mpaabɔ menya kɔrɛhye wagua wobɛtena Kumase nso nko nipa ma mpaabɔ nyame nsom a
Ampo, Yamia Shishi baby will be antana. Menya when I'm in Mojana and the Quatana. Chronomen cost that. No, you go upon the cashier and sir. You go chronoso. No, you go upon Juma. Adam every penny Jones were town so. You want me to answer when I'm a man baby pantana. Amen. There is a Guma Pampa Miss Slam and when a Sumame and I'm a coy. Quay Jumano. Did me jam my ass to a crown? Who did me? I never know busy for. Hallelujah. Amen. What I say? And you will not know what you will need probably when you're mere pano. Someone in a chuma. And you walk home, I have one or but you can get will be a quadri low. And what you told me, dear, and what you have some pam or can get here and watch some column. Wage and I wage and drawing will be a basis. Hallelujah. Amen. Nipa mabo. Yeah. Can I remember me uncle? 2 Kings chapter 4 verse number 8. What's that? Was in a Debbie Elisa sene ko sonem. Hey, young guy. Na oba kese bi wo ha wo se no se o medidie. Young guy. Na da wo twam Ada wo twamu no. o mane ko kodidi. O mane ko kodidi. Verse number 9. What's that? Na oka kire ne kunu se. Ana oka kire ne kunu se. Hwe. Hwe. Ma hunu se onyankopon ni pai. Ma hu se onyankopon ni pai. Obesene ye nchen da. Obesene wo ye nchen da. Entimi anya bansoro faso mu peketu. Entimi anya bansoro faso ni bi ma no. Ne mfa mpadua. Ne mfa ampadua. Ene pono. Ampadua papa. Yes. What I say ampa papa. Ye ampadua. Ene pono. Ene pro. Ene adwa. Ene de adwa akonwa. Ene kane aduan sisi ho ma no. Ene kane aduan sisi mu ma no. Na so oba ye nchen a. Na so oba ye nchen a. Amane akọ ho. No amane akọ ho. Ba jonye sika no de ye. Sika. Ntina me ka to ma se me din se. Pa o chefa be ka me chefa ho. Na wodi sika na ya din nyina. Tienio me se me to ma se me din se. Fa o chefa be ka me chefa ho. Na wodi sika na ya dai. Eya din nyina. Sika ya bibio. Yo baby wo ha be ma wo hu na atum se. Ka wo sika wo ba wo de ka me do no. Ba do hese de wo gina ho. Na wo hu botom. Na wo hwe niam bi ni ade ni fi a wo timu. Ni abusua fi a wo firi mu a. Emfa. Bi kura na nka oba nka be wa no nsu ntimi nka. Ntimi. Ko kakra na wayi wani. Ko kakra na wayi wani. Na me amu agotogotam. O hia ye o se buruburo. O hia ya o. Na ahwansu aniu na nkwamoni die nso wa ya. Hallelujah. Amen. Kinka Bible me yanko. 2 Kings chapter 4 verse number 11. What's it say? Was in a Debbie oba ho. Na mre bi oba ho. Na omane kwa bansuru pie no mu koda ho. Ana omane kwa bansuru pie no mu koda ye. Na okache na bofra Gehazi se. Ana okache na bofra Gehazi se. Kofre sunim ni no bra. Ni kofre sunim ni no bra. Na okofre no bai. Na okofre no bai. Ana obegina nanim. Ana okabogina nanim. Ana okache no se. Ana okache no ba no se. Kache no se. Kache no se. Hwe. Wodi wo hawo nyina ha ho amaye. Oba wa ha ho bebre amaye. Edia ne anyama wo. Edia ne anyama wo. O asem bi onko kan kire wo hene. Wo asem bi onko kan kire wo hene na. Ana safo hene. Ana safo hene. Ana oka se me de. Ana okache ne se me de. Metimi nkrofom. Metimi nkrofom. 2 Kings chapter 4 verse 14. O asesai. Ana oka se. Ana oka se. Na edia na wonyoma wo. Edia ben na yenyama wo. Yes. Ana wasa kan se. Ana Gehazi kan se. Ana Gehazi. One in Bibia open 10. The son of no crowds also pen 10. Son, why are you copying who are Gina? Hallelujah. Amen. I want the guys to be an unknown no can't say. Ampa. You buy who's I could be a Sufia. Oniba. Obano, Nani Kunsu and Yini. And the Nichols, the other Naka. I can't to what is a compliment I want. Hallelujah. Amen. Want to me, Wajuma? Yes. Verse number 15. What's I? Ano can say. Ano can say. Freno. Na ofreno. Ano freno. Ano obegina pono na no. Ano obegina akwan na no. Ano can say. Ano ka che ne say. Afedase se bra mo. Afedase se bra. Obaye oba tu. Hallelujah. Amen. Aforobo madie ni hotumi ya dai. Aya ho. Aforobo madie ni hotumi ya dai. Aya ho. Hallelujah. Amen. Aforobo itima die ni hotumi ya ho. And then I just said, Abraham, on one who did the other in Mwakwa. And so, Aoba. Son of Bow is here, Aoba.
me de masɛm no yɛbɛkɔ na wieɛ nti ɔdɔfoɔ masɛm a meka kɔ wie nyinaa ne sɛ obiara fa ne kyɛfa nka ne nyɔnko kyɛfa ho na ɛnyɛ kotokuo baako na yɛmfa mmɔ afɔdeɛ no wukuara na menim sɛ yɛwɔ Nyankopɔn te ase yi sɛdeɛ teɛ biara wukuara ansɛnkyerɛnneɛ bɛsi wɔ afɔrebɔ mu wɔ dan mu ha amen biribi bɛsi wɔ dan mu ha amen ama nnipa nyinaa hu sɛ mpa ɔdoma nkoma ahyɛ ne ho animonyam na deɛ Nyame ahyira no yɛmmɔ ne dua obia Nyame ahyira no nso so no wɔn na wɔsɛ deɛ wotumi nsankaa ne da kɔ so Nyame na de n'ano aka adom no nti amen amen mewie o amen amen aka one quotation kawan one pɛ hwɛ ɛmɛbusam aduonu nkyɛmu a ɛyɛ dunum wɔsɛ 20 verse 15 okay Proverbs chapter 20 verse number 15 wɔsɛ ɔse sika wɔ hɔ wate wɔsɛ deɛ sika wɔ hɔ ɛma bubuo ma wo ho sɛ ɛnɛ deɛ sika ne hɔ ɛnɛ deɛ sika wɔ he Bible sɛ menka nkyerɛ wo sɛ sika wɔ hɔ sika wɔ hɔ na nhweneɛ pii pa wɔ hɔ hallelujah amen sika wɔ hɔ bosome bɛso no atɔ credit sɛn bundle no atɔ sɛn ɛnneɛma a wode hwɛ nso nyɛ papa dabi wate aseɛ ɛnneɛma a wode hwɛ ɛnyɛ papa yes Onyankopɔn sɛ menka nkyerɛ wo sɛ sika wɔ hɔ yes na ahwene pa bi nso so yɛ dɛ ɛwɔ hɔ ka baborɔmeɛ kɔ wɔse na nimdeɛ no yɛ adwene a ne boɔ yɛ den wate sika wɔ hɔ na wonni nimdeɛ sɛ wode wo sika bɛkɔ Awurade fie akɔboa Nyame adwuma a wo sika no kurakura wo sɛ ɛbɛhye ka no kora kyerɛ wo wate aseɛ sika wɔ hɔ na nimdeɛ a wode bɛhwɛ so no hɔ na de nimdeɛ no bɛma wo boɔ den ɛyɛ Jesus Christ Jesus Christ. bɔ nsɛm Awurade wa wone nimdeɛ wokum wɔ sika awe a bɛba sɛ wokum ni hɔ no na woni kaprɛ wode ne nyina bɛgu kwansɛm nimdeɛ ni hɔ gyeme so amen amen sika wɔ hɔ yes kwae na nhwene pa pii wɔ hɔ na hwene pa pii nso wɔ hɔ na nimdeɛ no yɛ adwene a ne boɔ yɛ den na nimdeɛ yɛ adwene a ne boɔ yɛ dene yes adeɛ bi a woanwene ho a wontumi nyɛ da ntumi nyɛ pakyɛw me nua woanwene ho na woyɛ dɛ wotena ase na wohunu sɛ baabi a wɔyɛ adwuma no aduro no ɛsɛ sɛ wosi asɔɔdan ma Awurade din yes masa ɛnyɛ bɛtɛɛ saa o asafo koraa da hɔ ne yɛsi asɔɔdan mohwɛ na adodoɔ ɛdie asafo nipa dɔm si asɔɔdan a masa hwɛ na adodoɔ a ɛdi ɔman koraa ka sɛ yɛyɛ community a yɛsi community ayi a ɔman yɛ o kurom wɔ o hwɛ na adodoɔ a ɛdie enti sɛ wonya adwene no a ne Nyame ma wo nimdeɛ ne nyansa a wode bɛyɛ dɛ wode bɛyɛ adeɛ no nti ɛnɛ hɛ kane no na obi kɔ gyina mu tutu a yɛsɛ wode wɔyɛ kɔfoɔ paa o ɛna ɔkɔ gyina mu tutu a aba yɛbɛpam wo bɛpam o ne kɔ na meka kyɛ wokora wontim fa mba ntumi fa ma a wate aseɛ ɛnɛ yɛba a obiara nto n'ataadeɛ wo a wontaa nto w'ataadeɛ yɛ ato yɛ ato na ma ne nyɛ nyɛ fɛ na gyidi ne nya akɔnɔ gyeme so amen amen wate aseɛ sika wɔ hɔ sika wɔ hɔ Ghanafoɔ sika wɔ hɔ yes na nimdeɛ a yɛbɛbisa mfiri Awurade hɔ no yɛbisa mfiri Awurade hɔ kenka baaboro meɛnkɔ na mentra ase verse number 15 no wɔsae sika wɔ hɔ sika wɔ hɔ na nhwene pa pii nso wɔ na hɔ ahwene pa bebree nso so wɔ hɔ na nimdeɛ no yɛ adwene a ne boɔ yɛ den na nimdeɛ nso yɛ adwene a ne boɔ yɛ dene yes ate nimdeɛ ɛyɛ adwene a ne boɔ yɛ den hwan na ma nimdeɛ wɔsɛ yɛka mo mu bi ne nyansa a mommɛsɛ Awurade a ɔma adwene ne nyansa ɛkwa a hohora yɛ dɛn animu Filipifo ɛti yɛ na anyimu a yɛ nwɔtwɛ ne wato baaboro no wɔsɛ wo baaboro no so nti wo bia wo brɛ yɛapɛ nketewa no bi kɔ Philippians chapter 4 wɔsɛ verse number 8 wɔsɛ ɔse afei deɛ di akyire afei nsɛm a mekaeɛ nyinaa deɛ di akyire ni anuanom anuanom deɛ ɛyɛ nokorɛ nsɛm a mekaeɛ deɛ ɛyɛ nokorɛ
deɛ anim yɛ duro deɛ anim yɛ duro deɛ ɛtene deɛ tene deɛ ho teɛ deɛ ho teɛ deɛ ɛwɔ wɔ dɔ deɛ wowɔ dɔ deɛ ɛwɔ edin pa deɛ ɛwɔ deɛ a woyɛ a ɛmbɔbɔ wo din papa sɛ ɔbra pa bi wɔ hɔ na a sɛ wɔbra papa bi wɔ hɔ a sɛ ayɛyie bi wɔ hɔ a na sɛ ayɛyie bi nso wɔ hɔ deɛ saa nneɛma yi ho saa nneɛma yi ho ana mo nwene ɛna momeɛnwene yes na deɛ mosua nso na moagyeɛ na deɛ moasua nso na moateɛ na moateɛ na moateɛ na moahunu wɔ me ho no ne moawu wɔ awurade yesu kristo ho no ɛno ana monyɔ ɛnsɛm a odiyifoɔ joseph nkroma bɛka kyerɛ mo ɔnɛ no ɛno ara na moma yɛnni so na asomdue nyankopɔn no na ɛba saa asomdwoe nyankopɔn no ɔne mo nyinaa bɛtena amen amen bye bye ɔso abɔ nsɛm kɛseɛ paa ɔsɔfoɔ joseph nkroma agyeman agona abraka so nkwanta hɔ na wɔ a ɔyɛ sɔfoɔ ɛma no kware gyidi asɔre ɛnɛ yɛmpaabɔ mu dɛ ɛtɔ so mmienu yi ɔtuyɛfo bebree wɔne yɛakasa wɔ afɔrebɔ ho ɔse fa wo kyɛfa ɛbɛbɔ me diem tumi bia ni wɔnom a ɛso kyɛ nyankopɔn tumi ayaresa ɛne ɔgyeɛ bia ni wɔ ɛso kyɛ nyankopɔn ayaresa saa nso na nhyira bia ni wɔnom a ɛso kyɛ nyankopɔn nhyira yɛyi nti ana asafo a wɔfrɛ no True Faith Church International ɛyɛ Sokoban Wood Village Better Branch ayɛhyɛ dwumadie soronko a wɔde brɛw ɛyɛ 7 days prayer and fasting with massive fundraising a yɛbɛbɔ mpayɛ na yɛyɛ akɔnkyerɛ na yɛabɔ afɔdeɛ kyɛnkyɛnkyɛn ɛde ahyɛ awurade din animonyam na dwumadie yi deɛ siri naa so ɛyɛ evangelist prophet Dickie Jacob Bechi ɔno ɛna ɛyɛ Ashanti West region head of evangelism wɔno nso na branch yi ɔdaa no dwumadie no ɛbɛkɔ so ɛwɔ Sokoban Wood Village hɔ ɛyɛ True Faith Church International ɛhɔ nom na dwumadie no bɛkɔ so asɔredan no mu a mekamfo de ama wo sɛ on 22nd to 28th September afeyaa mu ɛna yɛde dwumadie no brɛw na da biara nɔnkoro ɛkɔbɔ nomienu ɛna yɛde dwumadie no bɛbrɛw ɛyɛ afɔrebɔ kɛseɛ no yɛde brɛw wukuada September bosome no ne da ɛtɔ so ɛyɛ 25 saa nso na memene da ɛwɔ mu no nso ɛyɛ 28 September ɛno nso afɔrebɔ kɛseɛ no bi ɛbɛtoa so na saa dwumadie wei atifi asɛm no ɛyɛ Matthew chapter 10 verse 41 na wɔatwerɛ sɛ deɛ ɔgye odiyifoɔ ɛwɔ odiyifoɔ din mu no ne nsa ɔbɛkaa mo nyinaa ɔbrabom wo nsa no adwuma mu biribiaa mu awurade bɛbɛ mu ama biribiaa yɛ kama awurade nhyira mo obiara hyere ne nɛ no ɛhɔ nyankopɔn nte n'anim nkyerɛ mo wɔ yesu kristo din mu pakyɛyɛ odifoɔ ɛpakyɛw yɛbrɛ yi ɔsɛ bia na wɔntimi ama wukuada no nti ɔde 1,000 ɛboa wukuada afɔrebɔ no sɛne yɛka kyerɛ no sɛne yɛka kyerɛ no awurade nhyira no na ɔma ne tiri mu asɛm nyinaa anya dɛ mmerɛ m wɔ yesu kristo din mu amen pakyɛw yɛ maame no mo nso first line no wobɛtumi de wafɔrebɔ abɔ na sɔfo maame no nso mo laa no ɛbere ne nti na mo nso ma ɛde mo afɔrebɔ aba awurade nhyira mo deɛ mohwere biara no onyankopɔn nte n'anim nkyerɛ mo ɛwɔ yesu kristo din mu pakyɛ mo nso montoa so na mo nso montoa so mpaabɔ no yɛgyina mu a o onyankopɔn yɛ adom a ɛkyena anɔpa nɔnkɔ no na yɛ mpɛpɛpɛpɛpɛ na yɛwɔ fie ha a yɛyi odi ma mpaabɔ nti woyɛ obi bia wie a si mu ntam ɛyɛ ne nso akwantuo na ɛnu fie da nnwummerɛ a yɛbɛyɛ nnwumsɔre na akwankyerɛ ne twa toɔ no yɛbɛyɛ no menim sɛ onyankopɔn ne monyam bɛda adi awurade nhyira mo nyinaa pakyɛw mo lawe no nso moaba wo ho mo awurade nhyira mo awurade nhyira wo
Emompae. Wa sikane dwetɛ yɛ wo dea animonyam ka wo din. Deɛ ɔmadeɛ bɛne wona wohyira. Mehyɛn ne yadeɛ nyinaa yɛhyɛ animonyam adom no nti amen. Amen. Mehyira mo. Pachoyenka se uraisi na de hoda ene ejwadampa boy asidaba 19756 0243819756 7 days prayer and fasting with massive fundraising through Faith International Church. Prophet evangelist Deacon Jacob Bechi awurade tumi wɔ no so na dwumadie yi wato ne nsa afrɛ nipa a edidi so yi. Apostle Thomas Adu Bempa a wɔno ɛyɛ general overseer. Sanso ana Apostle Michael Frimpong, head of evangelism. Apostle Samuel Amuako, head of prophets. Apostle Samuel Owusu Boateng, general secretary. Apostle Elijah Adusi Bamfo, Ashanti East regional apostle. Apostle Peter Mensa, acting regional apostle. Ashanti West, Pastor Isaac Opoku Newton, zona pastor Kote. Prophet Jeremiah Jomfo, Ashanti West, head. Nanso adwuma no so ɔne yezona pastor ba ko betu kwai na ɔmakotoa nyame adwuma no so ɛwɔ baabi ne senti ɔbaaye no ɔama no kwa program no a yɛbɛyɛ no ukuada no ɔso kura ne nsɛm 500 Ghana cedis bɔnsɛm kɛseɛ paa sɛ ne yɛka kyerɛ sɔfoɔ nyame nhyira no ɔyɛ adeɛ nti nanka ba sisi adeɛ ɛwɔ no. Hallelujah. Bonsema Yesu Kristo. Yada Nyankopɔn ani Awurade ase. Adaroma eno ma dai beto ya sundiem. Eno a hyɛ mpaabɔ no ase. Nyankopɔn yɛ adoma mpaabɔ no ba wie pa. Ɛnanso so adwentofo ato dwom adifo a yɛho adwuma etie Nyankopɔn asɛm. Nti edubla a yɛbɛhyira yɛ mpaabɔ no so. Kristo yi adom a ɔkyena nso yɛ wɔ ha. Ɔkyena odifo Isaac Opoku a wɔyɛ zona pastor ɔbɛba bɛsra yɛ bɔnsɛma Yesu. Ɛno nso nokwa gyiri asafo adifo mpanimfo a ɛwɔ mu no ɔno nso yɛ baako nti kyena Kristo adom a ɔbɛba nti ɛkyena yɛ amommra ntɛm yɛsɛ yɛtwe Nyankopɔn anim ɛna maako nso nti na wɔtwe ni deɛ yɛwadwe sɛ deɛ wɔhwehwɛ no Onyankopɔn mfa no mu na wɔtwe mu nti yɛtwe Nyame anim nti ɛkyena no bɔmmɔden asɔ bɛba ntɛm na ɛnɛ honkonkon hyɛ aseɛ ɛyɛ adwuma ntɛm nti yɛsa ɛboa ma bibia nso kɔ ntɛm nti kyena no Kristo yɛ adom a bra ntɛm na woba ntɛm a mpaabɔ bɛdɔɔso na afei nneɛma nso atumi akɔ yie de ama wo nti ɔkyena yɛ benada bra wo daa mu ntɛm na odifo Isaac nso ɛmɛka yɛ ho na yɛnyɛ mpaebɔ no ukuada ɛne ɛbɛbɔ afɔdeɛ no nti obiara mmɔbɔ ne duru ukuada a nso wabɛboa Nyankopɔn adwuma na Onyankopɔn nso ahyira wo bɔmmɔde sɛ afɔdeɛ no wobɛbɔ bie wobɔ nso a bɔdeɛ ɛbɛsɔ Nyankopɔn ani bɔdeɛ ɛbɛka wo bɔ afɔdeɛ a wobɛhu sɛ wayɛ biribi ama Nyame sɛ ɔtema sɛ nti bɔbɔa ho na menim sɛ afɔdeɛ wei obi a wobɛfiri adwempa ne akomapam ne wɔdɔ kɔ aso abɔ bibiara no deɛ ɔde asi w'ani soɔ no Yesu Kristo din nti ɛbɛsi wo yie amen nti bɔbɔa ho ɛna ukuada no so woama ntɛm a wobɛtena abɔnten ukuada Nyame yɛ adom a nnipa bɛba ha paa nti woɛ no woyɛ mpaebɔ no bra ntɛm na hɔhoɔ no a woma ha no ɔno baa no wakɔ abɔnten
one here who are Bamba or Uber Quabanti, now one no more than a better them. To Quada, Brantem, the best should be a center of Quada. I sank a 4 penny before Coquaba. Babantempa, we have picture and 1 penny for the Tosumino. Or no Baba Quadano. Abeka regional pastor. Any a deep for penny in penny I wa haho. Any penny a bebaho. Na yin answer I demand until Ubia Moban ho. No Quadano. Abantem. Afodiano. Your time I ever buff for Diano. Did you over to your piano? You been answer waha. You be to your ben answer come. You quite for born in ya for dear. The dear dear be one more the other tomb. You bowdy, scatter baby, you bowdy. Near candy away, actually, Yankopo. The Bobo Ahui Mahunu Sikan say. Yes, obey and Name Pep Barney a bomb pie, Yamama Mao, Regional Cabby behavior. We could have been sent 50 cities. Pon enhyira yeinti ana asafo our friend True Faith Church International yes Sokoban Wood Village Better Branch I say dwumadie soronko a wode brew 7 days prayer and fasting with massive fundraising ye be bompaye na ye ya konkyere na ya ba for de chenchenche ade ashawrade din animonyam na dwumadie yi de siri naso evangelist prophet Dickie Jacob Bechi ono na ye Ashanti West region head of evangelism wono nso na branch Otano dwumadie no ebekoso ewo Sokoban Wood Village ho True Faith Church International ehwanu mo na dwumadie no bekoso asori dan ni mu a me kanfo de amount say on 27 Omo I don't remember about day more omo tu kwa no see enye nipa 68 Musumen kunoni starting Bible starting in January enye nipa aduesi anwotwe omo nyina akọ enti bompa ye say Nyankopon ma onso enu so obo anya mpabo a untimi ntu kwa da ese mpabo ne bebie kwa ma wo Ebamicho mo yare onti apo brana empene mompaye mo Bamicho momra onti apo Sabo sumo ide yale ba papa Yajidi se empire na Mpene bono ebe yo ho adwuma ya lele ntimi nku Bamicho ma mo padma chede ya wo brana empene fo mo mpaye bese Nyankopon boa wona timi nyinse wo ba
Tumi bia ni wonom a ɛso kyɛ Nyankopɔn tumi ayaresa ɛne ɔgye bia ni wɔ ɛso kyɛ Nyankopɔn ayaresa sanso na nhyira ma ɛso kyɛ Nyankopɔn enhyira yɛn nti ana asafo a wɔfrɛ no True Faith Church International ɛyɛ Sokoban Wood Village Better Branch ayɛhyɛ dwumadie soronko a wɔde brɛw ɛyɛ 7 days prayer and fasting with massive fundraising a yɛbɛbɔ mpaeɛ na yɛyɛ akɔnkyerɛ na yɛabɔ afɔdeɛ kyɛnkyɛnkyɛn ɛde ahyɛ Awurade din animonyam na dwumadie yi deɛ siri naa so ɛyɛ evangelist prophet Dickie Jacob Bechi ɔno ɛna ɛyɛ Ashanti West region head of evangelism wɔno nso na branch yi ɔdaa no dwumadie no ɛbɛkɔ so ɛwɔ Sokoban Wood Village hɔ ɛyɛ True Faith Church International ɛhɔ no mu na dwumadie no bɛkɔ so asɔredan no mu a mekamfo de ama wo sɛ on 22nd to 28th September afeya mu ɛna yɛde dwumadie no brɛw na da biara nɔnkono ɛkɔbɔ nomienu ɛna yɛde dwumadie no bɛbrɛw ɛyɛ afɔrebɔ kɛseɛ no yɛde brɛw wukuada September bosome no ne da ɛtɔ so ɛyɛ 25 saa nso na memene da ɛwɔ mu no nso ɛyɛ 28 September ɛno nso afɔrebɔ kɛseɛ na bi ɛbɛtoa so na saa dwumadie wei atifi asɛm no ɛyɛ Matthew chapter 10 verse 41 na wɔatwerɛ sɛ deɛ ɔgye odiyifoɔ ɛwɔ odiyifoɔ din mu no ne nsa ɛbɛka odiyifoɔ akatua na deɛ ɔgye onipatenini ɛwɔ onipatenini din mu no ne nsa ɛbɛka onipatenini akatua dwumadie yi ɛnyi ho mfirim yɛbɔ mmɔden atɔ asase ɛde ɛyɛ nyame adwuma yɛtɔ car ɛde ɛyɛ nyame adwuma yɛtɔ machines ɛde ɛyɛ nyame adwuma ɛdeɛ na woyɛ ama Awurade wopɛ number wobɛtumi asɛnde momo ɛde afa so a 0243 819756 0243 819756 7 days prayer and fasting with massive fundraising. True Faith International Church prophet evangelist Dickie Jacob Bechi awurade tumi wɔ no so na dwumadie yi wato ne nsa afrɛ nipa a edidi so yi Apostle Thomas Adu Bempa a wɔno ɛyɛ general overseer Sanso ana Apostle Michael Frimpong, head of evangelism. Apostle Samuel Amuako, head of prophets. Apostle Samuel Ousu Boateng, general secretary. Apostle Elijah Adusi Bamfo, Ashanti East regional apostle. Apostle Peter Mensa, acting regional apostle. Ashanti West, Pastor Isaac Opoku Newton, Zona Pastor Kote, Prophet Jeremiah Jomfo, Ashanti West, head prophet. Prophet James Buadu, Zona Pastor Asuoso, Mr. John Akwasi Yabua, Ashanti West, regional head of singers. Deacon Samuel Frimpong, aka City Same Asuofia, Prophet Benjamin Akoto, Magazine Makru, Prophet Samuel Osai Adu, head of singers, Kote Zone, Prophet Paul Buadu, Abuakwa Makru, Prophet Samuel K. Buadu, Santas. Tumi ɛbɛyɛ kɛse ɛnkɔm sɛ ɛbɛyɛ adwuma adiye ɛbɛyɛ adwuma sa opɛ wɔgye ne nyame nhyira ɛyɛ 7 days prayer and fasting with massive fundraising a yɛbɛbɔ mpaeɛ na yɛyɛ akɔnkyerɛ na yɛabɔ afɔdeɛ kyɛnkyɛnkyɛn ɛde ahyɛ Awurade din animonyam na dwumadie yi deɛ siri naa so ɛyɛ evangelist prophet Dickie Jacob Bechi ɔno ɛna ɛyɛ Ashanti West region head of evangelism wɔno nso na branch yi ɔdaa no dwumadie no ɛbɛkɔ so ɛwɔ Sokoban Wood Village hɔ ɛyɛ True Faith Church International ɛhɔ no mu na dwumadie no bɛkɔ so asɔredan no mu a mekamfo de ama wo sɛ on 22nd to 28th September afeya mu ɛna yɛde dwumadie no brɛw na da biara nɔnkono ɛkɔbɔ nomienu ɛna yɛde dwumadie no bɛbrɛw ɛyɛ afɔrebɔ kɛseɛ no yɛde brɛw wukuada September bosome no ne da ɛtɔ so ɛyɛ 25 saa nso na memene da ɛwɔ mu no nso ɛyɛ 28 September ɛno nso afɔrebɔ kɛseɛ no bi ɛbɛtoa so na saa dwumadie wei atifi asɛm no ɛyɛ Matthew chapter 10 verse 41 na wɔatwerɛ sɛ deɛ ɔgye odiyifoɔ ɛwɔ odiyifoɔ din mu no ne nsa ɛbɛka odiyifoɔ akatua na deɛ ɔgye onipatenini ɛwɔ onipatenini din mu no ne nsa ɛbɛka onipatenini akatua dwumadie yi ɛnyi ho mfirim yɛbɔ mmɔden atɔ asase ɛde ɛyɛ nyame adwuma yɛtɔ car ɛde ɛyɛ nyame adwuma yɛtɔ machines ɛde ɛyɛ nyame adwuma ɛdeɛ na woyɛ ama Awurade wopɛ number wobɛtumi asɛnde momo ɛde afa so a 0243 819756
0243 819756. 7 days prayer and fasting with massive fundraising through Faith International Church. Prophet, evangelist, Deacon Jacob Bechi, awurade tumi wɔ no so. Na dwumadie yi watɔ ne nsa afrɛ nipa a edidi so yi. Apostle Thomas Adu Bempa a wɔno ɛyɛ general overseer. Sanso ana Apostle Michael Frimpong, head of evangelism. Apostle Samuel Amuako, head of prophets. Apostle Samuel Bibinti ontumi ma nti ono nso baaya okura ne nsem 500 Ghana cedis yemo nsem kese pa me mami send ye ka kire no ya me hira no waya de brand mompa ma afọrọbọ no adisem aba sẹ yẹ bọ àmì àná mi mompa yẹ bí àmì bompa yẹ mọ bí aso yẹ mbẹ tiẹ o twẹ di ọmpọ kwa mẹ wọn ni adwuma ni nyinaa ewura watwerɛ ato hɔ sɛ hwan na adi ka ama onyankopɔn biribi na wonhyɛ n'anan mu nti wɔn mu ofiri opemi ma wo nyinaa no wohyɛ wɔn nan mu ma ne boro so gyidi a abawa adi ka de abɔ n'afɔdeɛ no ebere a mebɔ mpa yie ɔhaw bi ɛda no so biara no yifiri ne so deɛ ɔhwehwɛ no otumi ma ne nsa nka na ɔwu nsampa deɛ ɔhwere no w'adwuma ho no ɔma ne nsa nka boro so yesu di mu unti mpabono no hyira wo daa amen yɛda ase agyabra o wɔtwɛntwɛnko na ne nyankopɔn tumi hoɔdenfoɔ woyɛ nsɛnkyerɛnne bebree owure nso ayi sika 10 million ɛde abɛboa afɔrebɔ no ɔkya nom nyankopɔn wei woyɛ nokwafoɔ asɛm nyinaa nokorɛ wosu obi ma wɔ a ɔnso bɛma no nti gyidi a owura de abɔ afɔdeɛ no nsɛnkyerɛnne wura na wotumi mmɔ nwura owura nsrabam na ebie kwa ama no na ne mpaabɔ nyɛ yie ɔdom dɔɔso ebi nso wura so daa amen yɛafa sɛ wɔ no nti yɛde bɛkɔ na wie ɛbamekyɛw ɛma nkoto na ɛmɛma nsɔre amahyɛw yɛmmɔ mpaeɛ ɔsoro nyankopɔn asedanka wo dii daa agya yɛda wo ase adɔyɛ wotumi ɛmu burohu nti ɛberɛ bɛa sɛ wakɔdome ma ne wɔmpani ka wo tipa ho sɛ woyɛ adɔm yɛ mmoa a some yi mu no bɛyɛ mpaebɔ na mu no ɛbɛkeka yɛn nsa se yɛabɔ afɔdeɛ yɛabɔ adwuma ne mpuntuo ɛne ne nkan kɔ asedanka wo dii daa dwumadie yi ɛyɛ ne nsia ɛne nsia na wode yɛ ɔsoro ne asase ɛpo ne ɔmu nyina da eti yɛhyɛ dwumadi ase kwasia da woyɛ adom a wɔmɛda kronkron no yɛbɛwie dwumadie yi katakyie yɛto yɛn nsa frɛ wo ɔsoro yɛto yɛn nsa frɛ wo yɛpa wo kyɛw wɔkra biada a wɔbɔ ne tirimpo no asusu no adwene sɛ dwumadie mu no ɔbɛtu anamɔn na wɔba bɛɛta ha na ɔno so de ne yɛfo bɛtoɔ ne mu no bɛyi sika de abɔ nyankopɔn adwuma no awurade yɛserɛ wo kae no ma yɛntim suo ɛsan na atenkammɔne bi yɛdwumadie mu no ma yɛnyi bum mpie mfiri ɔde ma nkɔ bɔnten kɔka sɛ yɛdɛn ɛma yɛgye bum mfiri bɔnten so ma wura ɔdan mu ha ne mu ma asomdwie mmra ma nkɔsoɔ mmra awurade asu ka akoma nyinaa dɛn ɛberɛ no so a twɛdi ampɔn yɛtumi yɛyi bi ma ne yam yɛaboa adwuma yi adwuma yɛ nkɔsoɔ adwuma no yɛ nkɔsoɔ no na nkorankora nso yɛ so yɛyɛ nkɔsoɔ ɔboafoɔ boa yɛ daa kronkronkron yɛde saa me yɛ daa wowɔ tumi o nti naano mpo naano ne asomafoɔ no nam no ɛda soɔ nyinaa sa
na yɛ agye toɔ no na korabɔtɔ no de bi nim ɛna ɔka kyerɛ Peter mo sɛ saa adeɛ a mo nkɔto drawa na pata a mbɛdi ka yi no mummie n'anum sika hyɛ mu bɔdoma nkoma wowɔ tumi otwadiamfo wowɔ tumi sɛ ma asomafo no yi sika firi pata no mu a awurade ɛpere mu atoto nyina na bie so ma yɛ wonkonko bie so ma yɛ na ɛda ukuada da fam da hom da kronkron no wɔso akasa ma yɛ yɛsoa animonyam yɛfiri ha kɔ a ne yɛkɔ no nkonimdiem yɛfiri ha kɔ a deɛ ɔyɛde na ne ho atɔ no yɛfiri ha kɔ a deɛ ɔpa ba no no anya bi akɔntusoma yɛ yie yɛsɛ ɔde gu animonyam wa ɔde baayɛ ɛberɛ bi aso saa fa yɛkɔ yɛkɔduru yɛfie mu a yɛbɛde wase wɔde mu tibi hyɛ sɛ ɛnnɛ ne berɛ aka nyinaa Awurade mpaebɔ soro wode ho nti wahene yimra yɛ ɔpɛnyɛ wɔ asase so sɛdeɛ yɛwɔ soro ma yɛn daa aduane nnɛ ɛfɛ yɛ aka firi yɛ ayɛ nka fa yɛ nko nsu yɛ firi bɔne ana yɛnyi ɛne ahoɔden ne animuonyam ɛyɛ wode ada amen yɛgye nhyira ɔdom ne asomdwie afiri agya Yesu Kristo nkyɛn Onyankopɔn te asoɔ ne dɔ na Honhom Kronkron ayɔnkofa no ɛne yɛntena ɛnnɛ ɛne mmara aka nyinaa amen Christ asomdwie nka mo amen Ni wɔnom a ɛso kyɛ Nyankopɔn tumi ayaresa ɛne ɔgye bia ni wɔ ɛso kyɛ Nyankopɔn ayaresa sanso na nhyira bia ni wɔnom a ɛso kyɛ Nyankopɔn nhyira yɛn nti ana asafo a wɔfrɛ no True Faith Church International ɛyɛ Sokoban Wood Village Better Branch ayɛhyɛ dwumadie soronko a wɔde brɛw ɛyɛ 7 days prayer and fasting with massive fundraising a yɛbɛbɔ mpaeɛ na yɛyɛ akɔnkyerɛ na yɛabɔ afɔdeɛ kyɛnkyɛnkyɛn ɛde ahyɛ Awurade din animonyam na dwumadie yi deɛ siri naa so ɛyɛ evangelist prophet Dickie Jacob Bechi ɔno ɛna yɛ Ashanti West region head of evangelism wɔno nso na branchi ɔdaa no dwumadie no ɛbɛkɔ so ɛwɔ Sokoban Wood Village hɔ ɛyɛ True Faith Church International ɛhɔ nom na dwumadie no bɛkɔ so asɔredan no mu a mekamfo de ama wo sɛ on 22nd to 28th September afeyaa mu ɛna yɛde dwumadie no brɛw na da biara nɔnkono ɛkɔbɔ nomienu ɛna yɛde dwumadie no bɛbrɛw ɛyɛ afɔrebɔ kɛseɛ no yɛde brɛw wo kuada September bosome no ne da ɛtɔ so ɛyɛ aduonu num saa nso na memene da ɛwɔ mu no nso ɛyɛ 28 September ɛno nso afɔrebɔ kɛseɛ no bi ɛbɛtoa so na saa dwumadie wei atifi asɛm no ɛyɛ Matthew chapter 10 verse 41 na wɔatwerɛ sɛ deɛ ɔgye odiyifoɔ ɛwɔ odiyifoɔ din mu no ne nsa ɛbɛka odiyifoɔ akatua na deɛ ɔgye onipateneni ɛwɔ onipateneni din mu no ne nsa ɛbɛka onipateneni akatua dwumadie yi ɛnyi ho mfirim yɛbɔ mmɔden atɔ asase ɛde yɛ nyame adwuma yɛtɔ car ɛde yɛ nyame adwuma yɛtɔ machines ɛde yɛ nyame adwuma ɛdeɛ na woyɛ ama Awurade wopɛ number wobɛtumi asɛnde momo ɛde afa so a 0243 819756 0243 819756 7 days prayer and fasting with massive fundraising. True Faith International Church prophet evangelist Dickie Jacob Bechi awurade tumi wɔ no so na dwumadie yi wato ne nsa afrɛ nipa a edidi so yi Apostle Thomas Adu Bempa a wɔno ɛyɛ general overseer Sanso ana Apostle Michael Frimpong, head of evangelism. Apostle Samuel Amuako, head of prophets. Apostle Samuel Ousu Boating, general secretary. Apostle Elijah Adusi Bamfo, Ashanti East regional apostle. Apostle Peter Mensa, acting regional apostle. Ashanti West, Pastor Isaac Opoku Newton, Zona Pastor Kote, Prophet Jeremiah Jomfo, Ashanti West, head prophet. Prophet James Buadu, Zona Pastor Asuoso, Mr. John Akwasi Yabua, Ashanti West, regional head
of Singers, Deacon Samuel Frimpong, aka City Same Asuofia, Prophet Benjamin Akoto, Magazine Mercury, Prophet Samuel Osai Adu, Head of Singers, Kote Zone, Prophet Paul Buadu, Abuakwa Mercury, Prophet Samuel K. Buadu, Santase, Evangelist, Prophet Jacob Beche, Ono Anajumadienu Esirinaso. Pomade Saudu Humbeshim, a 7 days prayer and fasting with massive fundraising through Faith International Church, Sokoban Wood Village, Better Branch, a Honajumadi Yukosu, Awurade Tumi Ebaya Kese, and Komse Ebaya Juma, Adiye Ebaya Juma, Saopa Wajeni Yamin Shiradia, Enu Frim, Prophet Jacob Beche, Awurade Amanatom, Enu Tumi, Yamidi for Kasa, Nen Sanchene, Enya Juma, and Yamima, are you ready?